ejinama yedi wo enkomo na Richard Ofori Ajiman Bodi aye Zuba KMA boss KMA mayor adi nsem to dwaifa honidie ehon nsemo a Kumasi metropolis aya de bia ye central business district ne bia me akeka no efin ekunye ememye na aye busumu ne do so enkono na KMA boss de nsem beto no Facebook page fa sebe nhyehyaya omaya omode baboa ama honidie ho nsem akokama akoyie ewo Kumasi ne ya santimem nti ohwe nsemo a KMA boss editor you see effective Monday the disposal of waste at any runabout within the central business district is strictly prohibited and will attract sanctions. To improve waste management, 1,000 litter bins will be deployed at designated locations across the CBD for proper waste collection. Mami NCSUBMA etifu effective Monday, the disposal of waste at any runabout within the central business district is strictly prohibited and will attract sanctions. To improve waste management, 1,000 litter bins will be deployed at designated locations across the central business district for proper waste collection. Mayor Zuba say nano dwade twemu no hundi hunsem ewe central business district no de bia me kan say mo free dumbe wuramu kejitia mo free eye bantama jiran about ibe wuramu afazu abewura kejitia mo free apejahene ase wuramu ho mo free Dr. Mensa wuramu kejitia no anyo obi na beka kire efin ene niam basa na yonse hwa ayana bola ka ni bi no bonsi akogya asi wo na yetunwura edegum enwura ni timi ye ma na brus na yigu sebi me no mienu so duru kegitia na yedidi awie no ni atunwura no so ato atwene yetika mu tonsuo no wi ani ato roba na ato atwene yetika mu didi wi ani ato roba na ato atwene enti me no mienu ye nyina ni yefi no ye nyina eni yefi no na we na mayor ene ne mpani tenants nhyehyɛ ya mo ede abane sɛ nyame adomo a na sɛ dwade na twemu no dustbin litter bins no akoma 1,000 ye de besisi miamia sɛ bi hwɛ sɛ nipa di akɔneaba nipa di dwa bɛboa ene nipa no ɔtea na ɔtonso na metonso no bi na mehu sɛ dustbin ni siwa na me de atum minja anto fom na yahwɛ na numo na na mbɛkae regional minister de so de beto abonten se uhu obi se otunwura gu ba bia nu kwaso gu a na wa video no odi video na de back KMA so ya se nipa no 100 Ghana cedis ene ye fine na o chefa ewom se ya omode eba ye no we nyina na no pese ejibredi hu komo se ya KMA boss ene regional minister kabom dia be ebeboa later beings a waka ho asim ebi abapen ede na de ba ye ehunsunsu anso ne sen no pe no ne ye gibra ne ye di hu enkomo ma ye Kumasi no ye kan ma ye nyina se de be ye Kumasi no ebeti na ye kama na menu mienu wonam kromu a na wo hu se se be kromu hwam na nsen kofa kromu a nye kura enti no pe ye gibre na ye di hu enkomo mranti of asimpombo kode na hwe nyankopon na nanan daroma me ho ye mgidi se so ho ye twedi ampo daroma me ho ye mamintio me da asibiem ye be kire ye tifo na fredu a ewiase oman bi ni ho no mo asebe ososo efi ene enema enseso na ansana wukuro ebeye yi bepeja no nema bi ka ho na de di ho emu akotene pa no eya ho ne de kamia yese eye asantema ye kuropon Kumasi no kamia yese ba bia wo be fa bia se be wo be hye afin kemi de mra ba di susu ya hodo aba mpanifo ahodo a omo aba nyina da obi aba obeye ne so ne de eso ebeye se de enu se bi asa nipa na no brebe so obekọ no na eye de a obohunu se bola eda so ewo man ni mu saa ne ma we na ewo se yen na ye wo man ni mu no yetimi dwene tena se hunu se edi enti na abre ne abre nyina no aban bola ho ka nanso so
bepem se ne abere bia no wobekɔ krom anaasɛ wobefa krom no se bola esisi mantwea ba bi basa me abere bia na meka sɛ me se ɔman no ayetim no akamya yɛ sɛ obi emfa ɔman no nipa no ɔno no yidie na braba a wɔbɔ na wɔfa ho na sɛ nka yɛ nyina yɛ de ɔman no sɛbe ɛda yakoma so te sɛ ne nka ebi a mema bi madwuma na meyɛ madwuma na mafa nipa na mehwɛ wɔ mo na nipa no ati madwuma ni mu no mapɛ nipa wɔ mo san ahwɛ wɔn so sɛ bɛyɛ ɔbɛyɛ madwuma yie di ama me a saa na nka yɛ fa ɔman na kam bi ti sɛ ɔman no ɛbɛyɛ yie hwɛ sɛ mpokura obi ayɛ sɛbe bɔɔla na wɔto agu baabi na hɔ nyɛ na obi gyina nkyɛn no ka kyɛn sɛ abrante baabi a ɔde adeɛ no gu nyɛ nipa na wɔgyina nkyɛn no timi ka kyɛn sɛ wɔamfa ngu hɔ a bɛyɛ dɛn na wɔn wɔyɛ sɛ adwuma na nya biayɛ etu ɔman na adwene na wɔyɛn nipa no tiri mu no ɛno nso so ebinyɛ ɛnya abere bia na yɛbɛbɔ yɛn mpanimfoɔ so bɔ da bia meka me sɛ pani bie ne hɔ no mo abɛhu ne sɛ wɔnom nsuo no wato kwankyɛn asɛm a owura zuba ɛkan sɛ nyame yɛ adom a yɛde ɛyɛ dasbins anaasɛ bɔɔla adekorade yɛbɛsɛ apem ɛde bɛba na yɛde asi mmea a yɛbɛto bɔɔla agum yie no ɛyɛ nokorɛ menkase bia wɔntimi mfama ɔpani no bɛtumi de aba na mmom wɔde ba ɛyɛ hwan asɛdeɛ hwan na ɛhwɛ saa nneɛma no ama saa nneɛma no yɛ bie hɔ no a yɛ prefri a yɛsɛ yɛde akɔ akɔgum na afei a wobɛgye adi sɛ bere bi a atwam wofa kegyete dwo me da ase paa baabi a mebɛka ho asɛm na dwo wode ato so yi saa baabi a ɛyɛ kegyete anim hɔ nom yi ɛne zoo no na ɛyɛ opposite na afei deɛ ɔn sɛ wohwɛ video no a kwalaa bi asɔ ne hwene wɔ hɔ nom yɛde dasbin no bi asi hɔ na afei deɛ bɔɔla no bɛtumi ayɛ ma bi a bɛsɛ na wɔtwe mmienu no ɛda so si hɔ so no enti ye ko fathers be ne de aba ne ye de ball na begum ye de gum wie ne ye ja ne ye de esi ho no mo na epan bi meka no wa ha na fa du ase ye pese ye baller adwuma ma baller eye yie na ye te ye ho free baller ho ne ye nya baller KMA internase on fanye se employment on penipa na o munya adwuma no ye ntue wo mo kaye na fa du ya mese baller no enka kurum ha ye nya bi ɛna nka bi kura nka yafampo sɛ yɛtimi ma ɛyɛ mpanimfoɔ bi ne nkwadaa bi ne yɛde saa adwuma wei hyɛ wɔ mo nsa ne yɛka kyerɛ ne sɛ na wɔtwe anaasɛ bi kura na dɔnhwere bia no wode yɛnyɛ ne sɛ dɔnhwere baako bia nipa no yɛbɛma no 1 cedi dɔnhwere baako bia masɛm na meka sɛ be mema dwene na mekyerɛ yɛbɛma nipa no 1 cedi ɛnuru sɛ bia emuru enwumere no nsia na bia ebe calculate 1 cedi no na akwala na nya bia be se 20 cedi sa yen cheke ne bosome yen fama akwala no na yen hwe ba bia bola ne bi kure ni yen kase yen kofa akwala no be kwa kofa aba na pani kure no be kwa kofa aba na yen pempanimfu a omuhunu se bola na yen mape eye ma na Africa na ka na befa na Africa de etie ni yen select ye bola asem abre bia be ka ho ne di ho asem bia meka hwe bola na ho no mo saa no ye organics wo mo e betimi kura saade aye nuro enfudie e de ama wo mo ye mfu ama mo de agugugu mfu so no mo saade abre hwe na fodi minimum pani bi a wo ye saa we decide ni bi a ye de gu mfu no so no ba wo no ne de na waye no ode ye bola ye ni niam bi ni wasakra mu ena na fodi ahaban hodo bi ni ode aye se wo ye funu ye wo ya wo betimi asabia no mo ye funu no ebekọ enku ba wodi gu mfudie no so a cha from anopa no nsia kosi awia dumienu na emfudie no haban na wodi gu so no na saa haban no de na ahye na wu so no ye wanim de fo wo man yi mu akeme betimi de ade abeto abonten se yesere wo wonim die bia fa bola ho anase wonim die fa ho ne die ho bia no bra na ne ye metenase na we fa wadwene maye ne ye so ye mfa adwene ne ye mfa nantem na afro dia megidi se ye saa ne ma we se ye bola ne saa ne ma no abre bia ye hu no okuro mu no eso bete kopim se ye ma ye hu se ye dwuma ebebuo nipa mo so nsa akọ mo ano kopim se KMA de mra beba abonten de bia KMA beba be ka bola asem hwe na afro dia bola we wo hoyi wo kejiti ne mo won na bola we wo hwe ye de dasbin no kese ni bi zoom lion de ni bi esi ho ya hyehyɛ bola ma hyehyɛ ama na busu na egu ho ye busa se eye hwan na wo se befa bola we se ediko da bia me na busa no se eye hwan asede ena sa nipa no so wa ama me fa no se ye chi no a edi asem na wo se ye ne ka
ana de be ntim ono so e de na to no nti ono wantimi amefa saa bola no afa nko ba bia wo se de ko abere bia KMA de niam beba na ye de yese ye de bola de krade aba e wo se ye de bola gum obi ho na bola no ade na o de besisi ho no na ebuso opie ne ho no mo wo akofa sanse bi ode ade ne kotum no ono wo se ba bia wo te no watua ticket ene ye de ama no eti sesi wo no na airborne no ene minim se nipa ni bi se wo mote ba bia se bi nwira ne ade wo na se ebon wo mo a se bi ne nipa no me ho se de mbisi amenka no se wo mo adwene ne wo obi no mutrim no se ayom se ade ase bi ede yare ba se mfa ne ho se sen obetu wo na nipa sante ho na wo se ton ade enti se KMA de o ye ne de na me ameme ne wo ye o man ni mufo no temamufo o man ni mufo na yetimu no die ne yenso ye e de afa ho se de be yasa ne ma we se nyina betwa ya kan sempi ya kyerkyere kwa be fa so de bola e be gura dem he de ye plastic ye nkyem ye mfentu ba bi de ye organic no so timi pro ye nkyem ye mfentu ba bi de no so ye tese e bi na de ye nkyem ne mfentu ba bi na ye mankrofo me fa ne ye nyine nyina akora fofo nsan famre ya na fedua enka o man yi me nyini se enka da bia ye besu bola ene nipa no so a esa ba baby a ye ton ne ma no eno so wontimi mpam obi a ene ho no mane so aba apeso e ho aye choke e kwan be ne ye befa so a ye be ma ye ho ahare yen e bebi na me ka asem bi me sin sabi India obi ne ho no mo na India sabi wo mo na ho ne die e ho no mo sen ye no mo sabi niema na mo ye na sen ye de na so duru brebi ene ye hwe sabi ho no mo sitie so no enti ntimi susu ni aso ntimi nye bia na ye won kronkro bia ye betimi dia totomo se brebi atwam na kro no sabi se de ne sitie kra na nipa kra ka so won ko ho no wonko na so ye mansa nipa nyina wo mo enya amra no ne niam bi e de bata se de bola se ne niam si ko no ene e ho atia me timi sa ko ho enti adenti na wo man no ye yetimo no sabi mpanifo no me da bia de me ka no se bola yesemo ye ke wo ko KMA na afredu a emre bia bi wo ho emfade entubotem emfade entrobonten sabintasu kurenten trobonten ni nyina ko KMA asamra ne bi ho nanso ye busa ho se emra no mra na emre ana se ye ya mra ne den ene nti emra ne ntimi nya adwuma ye che obi ne yedna kogino so wato bola gutan council fo baba befa no yedne kwa yesi bia otua 565 million ne watua obetua be wie no no wasaba oba de oye ye no eno abi no obesa abaye enti se yamfa ntetiem abere bia mekam se bibini bia no he se wo ye wo no wabruchire se ye wo no wo mayi mu se ye wo no wo he da bia wo hia ntete ene nipa ne bi so wo no wo ka asem tu ni tirimu a na ye ne mre no wafa en pokura no enkwada ye ba wo wiase mu a ye wo mu ye wakwada bi wo ka asem tu ni tirimu na akora na fa nanso obi wo obebona bona ansa no wafa saa bi na wo se mpanimfo na ye de adwuma na hye wo nsa no o mu ye de maye se ya anye ne saa na afredu a KMA de dustbin beba ye beka se ye de bola bekwa akogum ye de bekwa akogu ho e beba apeso obi emefa enti ye no ye wo ye fiefiem na ye bola na ehunu se bola no ye no e de yare beba o manum e de wo hawo bebre yen e de ka e be mene aban because obi yare a na se bia aban e wo so okoye ka akwan a enya de so odi scan bekwa akoye se aka akwan no ene ye se de ato okura so wonfa nkonko ya won hwe mani pamu obekwa akofa na odi aba behwe nipa no se de be nipa na obeto no ansa na bia wakwa akopɛ ka akwan na se bia obeya amaye na no nso ne nyina e ka chi ntina fredu a de me pese me ka ne se edi kusi ne se oman no ayetim no ye mpanifo na pese omoboa ye enti yanso ye mo mo na ball asem no se be eso entwa na fredu a medase yo menso medase bra Facebook Opemsuo radio obehu eye bola ne ho niama ne bi ewo Facebook Opemsuo radio we da bia meka ye nyina ne nanse nso ifiti asese totoi ngura pa ne bottle sa na etwe ba bonten no enya asem ketwa ne nyina ya menu mienu ya ho die nsemo a ye mfa nko ye nyere ye ho se ye boa ama ye tu ase no ho sunsu so bebrebe se obeduru krompa ne bola gwo ya boa no pa te se odwene sa ne ma ho a wonte ase ti ye besere we ye nyina ne ye kabum ya afemu de nti se unhu se mayor edi dasbe letter beans na sisi miamia hodo na kutangura bia na odi atum menja nto form men kase bia zoom lion na se manfo ya form se omon prapra ewo honti no me ja to amoma anya adwuma ye besere pa se ye nimpre emfa ho ne die se na yade bo ya bo me no mienu nyina me no mienu bia nya sika emfa nko amano ne nko hwe ye ho ayaresa mesere wo se no so ma me pa
na yɛma yɛ nimbre ɛmfa saa ahondie ɛho nsɛm general biribi abɔkɔ deɛ biribi abɔkɔ mamti ho wohwɛ ɛfa bɔɔla ho asɛm a wiase nkuro bebree no ɔmo to a ɔmo gye no ɔmo de bɛyɛ ɔha mu kyekyɛmu aduonu 20% ɛna ɛyɛ ɛhwɛ bɔɔla asɛm na ɔba Ghana ha kane no nanka yɛwɔ district 110 sese yɛwɔ district nkoa 261 ɛna ɔ Ghana Kumasi kurom ha nkoa no yɛwɔ district bɛyɛ sɛ ɛnwɔtwe yɛwɔ KMA ɛne asokwa ne kwada so ɛna asokare mampɔn ɛne yɛsan wɔ ɛyɛ tafo ne yɛsan wɔ soame ɔmo nyinaa yɛ district ɛwɔ Kumasi mfimfini ankasa na ɔmo dwumadi a yɛtaa hu sɛ district foɔ yɛ paa ne sɛ ɔmo hwɛ ahonidi so sanitation ɛna sanitation ɛfa human waste no sɛ ɛno no ɔmo nhyɛ da nhwɛ saa afa no kɛse sɛ akɔyɛ sɛ Ghana nyinaa district 261 no ɔmo adwuma paa ɔmo yɛ wɔ Ghana ha ne sɛ ɔmo hwɛ ɛyɛ bɔɔla so na bɔɔla no maa bebree hɔ a ɛyɛ problem ɔmo mmere bi atwam na ɔmo wɔ higher population te sɛ China ɛne India a ɔmo wɔ saa 1.4 billion nipa no na yɛ program na ɛmene ɔmo na fi mene ɔmo paa in fact UK ɛso so baabi bebree hɔ ɔmo wɔ saa bɔɔla issues ɛyɛ ana na ɔmo ntaa ntwa ama TV so nti wokɔ UK na akɔda na ɔmo nkura sɛ wotumi hu sɛ ɔmo wɔ bɔɔla issues na ɛbaa ne sɛ na afei deɛ countries ne bi ɛhyɛ ase firi mu ɔmo sua sɛ bɔɔla na ɛka yɛn ho in fact there was a time na landing na ɔmo toilet na ɔmo akɔdɔte nyinaa akɔgu River Thames mu ɛma 1858 ɛbɔn bi ɛbɔn fa ɔmo so wɔ parliament no ɔmo hyɛ mmara da bɛte ɛyɛ ho biribi na ɛsɔvo yɛ na ɔba yɛn man mu ha mmara papa bi a yɛhia fa waste management bi a sɛ de hwɛ yɛahonidie so no yɛahyɛ saa mmara no mmara na kane no nam sɔre anɔpa metwitwiri me sɛ ɛtumi de me kɔgyina saa berɛ no yɛfrɛ no sanitation court deɛ yɛtaa ka no town council no anaa tankas no na deɛ ɔmo bɛkye me de me kɔ saa sanitation court no saa mmara no ntwa mu yɛ ne yɛmfa nyɛ adwuma bi mmara no ɛka sɛ ofie 15 meters away ɛwɔ sɛ wodɔ no apra no ntwa mu ɛde so wɔ hɔnom ɔmo yɛ selective implementation ɛwɔ hɔnom abɛhu sɛ ɔmo kɔ amantam bi wɔ hɔnom a ɔmo kɔto mmerɛwafoɔ bi wɔ fie ne ɔmo kɔhu sɛ nkurɔfoɔ bi ɔyɛ ɔmo sɛ ɔmo wɔ mmara ne yɛde mmara no di ɔmo no hɔ naa no efie bi wɔ hɔ a yɛmfa mmara no ni ɔmo ɛfiri sɛ ebi asesoro mu sɛ fɛrɛ mu wohu de nti ɔmo yɛ saa yɛwɔ mmara wɔ Ghana ha a wontumi mfa adeɛ ɛnto fam ɛna na ada a ɛka saa de no ho asɛm no bi a meka sɛ 37 military hospital ɔmo te trɔtrɔ mu na traffic kakra kyeeɛ ɛna obi no nso na ogya ato hɔ ɛna sogyafoɔ de moto kɔtwa kaa no ebi ka sɛ ho ana de ade no to hɔ obiara ɛnhu deɛ ɔde ade no to hɔ ɛna yɛkyɛn ma kaa no baa n'akyi kaa no da no ho na ɛbaa n'akyi ɛbaa n'akyi no yɛsii nipa ɔmo te mu nyinaa ɛna ɛma ɔmo yɛ ɛprapra yɛ adwuma bɛyɛ dɔnhwere mmienu ɛna yɛn na ɔmo tena kɛrɛ afei ɔmo kɔ no afei no ɔmo ho nipa korɔ yɛ saa adwuma no ɛhɔ no anafo ma dan gu no so di n'atɛm meyɛ sure sɛ next time obi te kaa anim na ɛkɔba sɛ obi to adeɛ to hɔ no ohun paa ɔbɛteɛ nipa korɔ because of the ɛsi ne nti ɛbrɛ a yɛyɛ ebi KMA bi ɛyɛ Kumasi kagye ano foforɔ nansan no bɛyɛ mfi nan atwam no ɔmo de asogyafo bi gyina hɔ na obi amfa kwan na kasa ya maka ne mu na obi antɔn ade wɔ pavement no so na obi amfa ntu fam hɔ ya na manfo dwen sɛ yɛ bibifo suban nya bibifo suban saa na abrɔfo no nyinaa ate obi anu a na kuma mu no bɛdi mmara so gye sɛ bibi hyɛ no ɛsɛ ebia na obi bu no nti ohun so mu mmara obi obu no hu sɛ obu mmara no so ebia nipa koro mu ne bi ana ebia obi a yɛyi obi te sɛ bammɔfoɔ sɛ wɔntwɛ sɛ mmara no bɛyɛ adwuma nyɛ saa wɔbɛtwe n'aso sɛ saa nneɛma no ni hɔ nom a obiara ni hɔ a yɛ ana ne pɛ mu no ɔpɛ sɛ ɔdi mmara a yɛahyɛ so adesua akyerɛ psychology akyerɛ sɛ obi te sɛ ahyɛ mmara bi a ɔkyɛ da bu mmara no so de sɔ hwɛ sɛ mmara no bɛyɛ adwuma ampa sɛdeɛ yɛka na ɛno nti na wobɛhwɛ a yɛka werɛ ɔmde COVID-19 ɔmbaa sɛ ma yɛ mpie no obi hyɛ da pie kɔhwɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ obi yɛ mpie a akora ɛtu mmirika na aka sɛ mɛntu mmirika na ɔno so tu mmirika no ahwɛ deɛ nti a wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ mɛntu mmirika
better so ka say nante che so be ka say bia mentu mrika enti mra na ewo man ni mu no me go so ka se pese mra na adwuma ye che da mra na ye adwuma my fire home me se mra ni mu e me ye the friend human face e me chi twetwa mra na na mu enti bi ni say ye say se wo di ntu to form na e chewa me ka ka bi ese pra 1 hour se me tu ntu to ho no na o che me a emfa wo ni nipa kra me ye no yi wani free nipa kra me ye no so na ma mra na ye adwuma na me pra 1 hour se me pra 1 hour wi a ba bi a me ko na waste me time no next time me to ade ntu obi de ono so hu se me pra no eso so hu no bisa de ntina me pra no mo kire na se nema me toto form ntina me pra ono so nto nema nto form bi na afi aya disua ma me a me fa punishment no eno mo hu punishment no na de na se na ho se efi na ko bi anya se bi ebio se de o hwe mran so amna ye adwuma no ogina no hwe ha na wa ma mran na anya adwuma supervisor na wote o hwe o supervisor no whether so ogina ho no o hwe supervisor no ana se camera no hwe so de supervisor no o ma sa mran na anya adwuma se enam se wan hwe ama mran na anya adwuma ni no sese no ono so ye ntwe na so ebi ebeti ni pay so ebi a ye be ma na ansa query bi ye wo se ye bibi nti de o hwe ama mran na adwuma so anya na adwuma ya obi supervisor no so ma mran na adwuma ekoba sa ho bo se me na ma me dwe se obi hwe me ama me jato ho a be che me de ono so hwe ama mran na adwuma no hu se so anya na adwuma ya o panyini bi a ono so be twe na so nti afo be ma mran na adwuma eba sa abo sa fi obi edi mran so ebio eba se de sisi ball na Copenhagen Denmark for capital town omonye ska wo emedru ba bi na omo kra ball eba Denmark because no munye nwuma anye die ti na meka sa ye wo bibia ye tua wo school da me call school no na wo hoda da nya se me na me koto nya se na me ta na bai e hoda da e frame bibi waste segregation is say ya che ball ma hodo be se nu yo ba bia niema e pro no gu te se nuane yo ba bia glass niema gu yo ba bia rubber niema gu yo ba bia ceramic niema gu e yo ba bia niema ebia te se ya sisi no ne sa na nso egu ebia paper niema no nso gu eti ball no ya sisi ne se ebia de pro no ye de koye manio ana se ye de koye bibi sa ye de kofra nuane de manio ade ama ebia de ahwe nuane dua ne sa ne manema no de eye nade no ye konane e de aye ne bi se bia pan ene ebia computer ho ne mana ne bi sa ye de koye bucket mo rubber no ye konane de aye plastic chairs plastic bowls ne pan ne ho ne manema de eye paper no ye ko recycle de aye bi se bia tissue ne toilet roll asaba be issue de eye ebia anwea ne mana no so ye koyam ne aye ne senisi e wo se aye san che ne to ye sua wo school da obi o wo district assembly office bia no enim sa ne ma no problem no se aden ne fa nya adwuma because de ono ye tua ne kasa won hwe ma ne bi se ne mra so no onye na adwuma e na de ohwe no so esere hwe no ono so nya na adwuma e ne nyina dada ho ase ye adwuma ase nya adwuma e na ama bibia sram na ese yo man enti o man no says we na wax say or the dustbin ba no ma say already no store for bi so mo premium fa si o store ni because e di si o store ni ma one o ba beto ade no eduru ho mo nya ba bi nyina e na two ne store ni mo ho no ni ma be guma ma e be bon aba no ho here again another problem ni say on say ni ma yetigu dustbin mo yetigu mu wi a ni yetu obi ka say da biara o mefa ebi o kra yetu an ka say o mefa no empire no da kro etimi si wa be na otwe no ma na obi wa adwuma mu ho to say be a KMA office a o senior officer e wo sen ko make sure say de o yes ade na anya ya twe na so a betimi ama mra na adwuma ono so hwe di na ya the human face abam na kanye ferry say Kumasi fifi etimi ko ba say ball gu hwa na ayema na abuso na ebo kaka to say de o de ko zu ho and there have been several times abuso o hwe kejiti ase ho kra ye similar one ho no ni nyina no e kire se ye mamra na nya adwuma enti we order ba no e be solve one side of the problem to the extent say we to be crash that fa baller e the group policy bag free free no that transfer to do kuma no da betu because e be with ya one city and two cities e wo the already to the area how dey anymore no that's it ni nyina fa kwan yo
enti aban emma emra no yɛ adwuma na once amra no yɛ adwuma na obia hu sɛ woanyɛ deɛ yɛ a emra no bɛdi no obia de buo bɛma mra no asuro medase general de wo bibia boko nyankopɔn do hu yɛ pa yo wabinti yo mɛkyɛ tiefo fredua KMA no ɔmanfoɔ no ankasa akeka ɔmanum ahwen sɛ ɛsen bi no ɔmanum na sɛ nokorɛ paa sɛ ɛyɛ KMA ɔmo wɔ mmara ahodoɔ ɛwɔ ɔmo akakye a mehu ne sɛ ho hia koraa sɛ ɔmo kasa yɛ tenten ɔmo apolisifoɔ ne asogyafoɔ ɛdeɛ nti na ɛduru bere bi a apolisifoɔ kan yi koraa na ɔmanfoɔ atwa fa so dɔm na ɔmbɛbi no mo kɔkye sɛ titiri pa ne adɔwafoɔ apolisifoɔ ne gyina ho paa no na ɔmo gyina ho no mo yɛ deɛ nyɛ baso yɛ ni baako bɛgyina ho a bohu ne mo yɛ nsɛm fata nyinaa no ɔmo bɛgyae ɛfiri sɛ polisi ni ba bɛgyina ho na ɔno ba bɛbusa sɛ yɛ dɛn ɛna yɛ sei na ɔbɛbusa no ɔno bɛyi nya no babaeɛ no so yɛ ni saa adagye no ade na woyɛ yɛ mfonso wo no hɔ na ho aso twe bɛma ho ama hu sɛ ade na woyɛ no ɛnyɛ ɛno nti sɛ mowɔ mmara wɔ makakye a da bia kasa tenten no anaasɛ yɛde krata ba bɔnten woanyɛ sɛ bɛyɛ sei obi ɔkasɛ anaasɛ ɔtaa kasɛ woanyɛ yɛ a mɛbo woanyɛ yɛ a mɛyɛ sɛ bia woni ahoɔden na sɛ wowɔ ahoɔden a woni adagye koraa bɛkasa asɛm no sɛ woanya de wɔyɛ na mɛbo ana sei da bi mmara no wɔ hɔ deɛ a nnipa no yɛ a asotwe mu ɔdene na mo de ama no na yɛkan sɛ wode dazim ahodoɔ ba bɛgu mmɔnten so anka yɛ bɛboa ma kuroma te na so wode ba bɛsi hɔ a ɛba bɛyɛ ma yi sɛ yɛ de na ɔmɛyi mfiri hɔ nom na ɔmanfoɔ no tugu so na afei kwade yɛde gu fam na fam deɛ no ne bɔɔla kɛntɛn nankasa no ɛyɛ ayɛ pɛ nti yɛbɛsɛ KMA saa na sɛ deɛ wofiri to ho anama ɔno akyɛ ɛduru berɛ bi koraa no afei na akɔba sɛ yɛde dustbins ahodoɔ bɛyɛ sɛ mmiɛnsa anaasɛ mmienu bi abɛsi hɔ nom ebiara ahosuo nko ɛkyerɛ sɛ wei yɛmfa papers na engum wei yɛmfa plastic na engum ne nyinaa saa nkyerɛkyerɛ no ɛban so na ɛtia ɛfiri berɛ tenten ana yɛayɛ adwene sɛ yɛnni ehu ni nti yɛpɛ sɛ yɛdi ehu ni a KMA mfa ɛyɛ TV ne radio nyinaa wɔmmɔ ho ka na wɔmmɔ ho dawuro ma ne nkɔ fam yɛmmɔ ho dawuro yie paa ɛma ne nkɔ fam na ɔmanfoɔ no hu sɛ sei ɛna asɛm no ɛteɛ ahonidie no ɛnyɛ KMA boss nko a ɛna sɛ yɛdi ehu ni a obɛnya mfasoɔ afiri so yɛn nyinaa na ɛnya ho mfasoɔ nti bɛsrɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ a ɔmo ma asotwe no ɛnyɛ dene sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔmanfoɔ no bɛhu sɛ ampa ɛsɛ sɛ yɛdi ehu ni anaasɛ ɛni kwan sɛ yɛtoto nneɛma gu baabi basabasa na wɔahwɛ yi a na osika akra de kɔbɔ akɔnhoma no na yɛkɔ akɔdi KMA foɔ nsɛm wɔsan so de anamotuo bi aba a ɛno nso so no ɛyɛ ɛfiri sɛ obi de biribi ɛto baabi a ɔde to yɛ no ɛnyɛ wokɔ kan onipa kora bi a ne ho ɔde kyɛn ɔno ɔba abɛbɔ anaa ɔba bɛtwa bɔ ɛno nti ɔsɛ wohu sɛ obi de biribi to baabi ɛnyɛ a na wode ɔfon na wɔtwa nipa korɔ no na wode aba KMA aso ɛyɛ ɛka ɛbɛbɔ no no yɛkyɛ mu mmienu 50% sɛ yɛ 2000 a wona a wode saa video ne baeɛ no anaa wode saa mfoni ne baeɛ a ɛkyerɛ sɛ nipa korɔ no de adeɛ no to hɔ no yɛde mu fa ɛma wo 50% yɛde ma wo na wode berɛ mu a ɛkwan mɛfa so mɛhwɛ no deɛ wonyɛ w'asɛm biom ɛnyɛ afei ne yɛkɔka kyerɛ obi sɛ wona ade baeɛ wona atwa ayɛ daabi ɔmu sɛ monyɛ saa nneɛma no nti nso hu sɛ obi yɛ saa deɛ no a yɛ nyinaa yɛbɛboa ama ɔman no mu ate na KMA nyɛ sɛ bi a nipa no nso so no ɛde ba mo akasɛ bi a monkɔpa ne ho ntoma no na afei monkɔ akɔkyerɛkyerɛ mu sɛ ɛtɔ da asi abambofoɔ yi bi obi koraa kɔhu sɛ obi di bɔne na ɔbaa bɛte ho sɛ bi nipa sɛ asi di bɔne no ɛbɛwie ase ne nipa korɔ no hu sɛ wei na ɛkɔkaeɛ wo sɛ mu ankasa na ɔmo akɔtetoɔ so nti yɛbɛsrɛ sɛ mo si yɛ mmoa ne nyinaa yɛnwɛ na kurom nte deɛ a mo so nneɛma paa ɛsɛ fata ɔwɔ sɛ mo de gu fam nso mo nyɛ mo afa mu deɛ dasbin no yɛ maa putopuru no ma bɛfa de kɔ ne yɛhu sɛ ampa dasbin no ayɛ ma ama bɛfa de kɔ afei nso moma kamera no nɔɔso nipa deɛ woka sɛ obi hu obi a ɔntwa no mfoni mfa ne mmara sɛ ɔnvideo no mfa mmerɛ yi nipa no ɔntumi nyina hɔ no maa kɔpɛ sɛ ade bɛkye ɛdeɛ ɔbɛkɔ akɔda ba kamera no deɛ ɔno deɛ ɛhɔ no wɔda ɛhɔ no wɔdidie ɛhɔ no wɔyɛ biribiaa 24/7 nti sɛ nipa no sɛ bɔne na wɔ sɛ ɔbɛdi a ɛhɔ no ana kamera no na wasɔ ne mu na mo ankasa moto ho anamo nti ɛbɛsrɛ sɛ moma kamera no nɔɔso na mmeaeɛ bi a bɔɔla no tam biara no ɛhɔ deɛ
temi afa obi abolese wo no mo ma camera ne no so angles ni nyina mo hwe hu se camera ne hwe honom se be no obi ba be di sa abone na e be so ni mu na anu ya mfoni bia na me hwe na obi atimi apra se na adwuma mu bolo se di o eye boto be se na ya se num kwantimpom ba bi no akodu a wo hwe tugu so wo nyina anya de a ese fata enipa ne de ye ken wate o wonye na dwen da so be di so oni so enzo woni so nti ne mra no ho na se mra na nya adwuma de a ene ye kwa na se bai nipa no oni so efi se ye kan ya da bia ye ka se abrochiri se bia wono maso na emre o da bi maso nya mre sa ne mo mra na ye adwuma ni tia se bora kakra bi ade koto baby ne ka ye kwa akobɔ e to da abosome se baby a wotie no ye fa anko baby obi animu baby obi amanfo animu no ho wo be prawo sa abe bosome na otwumi na otwumi ensa na obi ehun se ni pass mezi na e prapra yi uwi a wasa bola na firi wo de akogu baby so odi gu ye ni pane sa bone no enya na kono na mum so odi bone no akohwe bola to gu baby na de na court akobɔ ne ka 200 cedis 500 cedis de abone ne be ya kono kase ndisika ewo no ho no kwa no eso che ndokutu aye no to no mfa ho na mum se wo gina da agye no na o ma na prapra monten so o ma e ka na abo no mu aye de no bone ne nya na kono biem ontimi nye nti KMA e beserew wo free emertenten mo tu sa na mu ya wo nya e be yo sei wo yesi e be yo sei o ma mfo no ma theater ti dia ya na action se nya sa de a ene mo bitwa so jo medase dia wo medase pa nti ye besere se medika kan no we eye owura mayor Zuba ono ense won de ba bonten nti obohu se letter beans ne sisi miami ahodo besere moa ma hu ne die no enye kama pa ewo Kumasi ene ya Santeman emu ha metwa me ho aba